onkana safo ene ni kuo a onso edi areho ewe erade moba penin a oyo penin Mary da home na mada ha na nhwere no so mo da wasomdwe mu amen mo penin Mary ne kra ne agidifo a wofim kwan mu nyinaa krakro enhome wasomdwe mu no onsɔre wɔ animonyam mu wɔ Nyankopɔn ne mɔborɔ no dodoɔ ne nti amen yɛne Awurade Yesu Kristo n'adom no Nyankopɔn ne dɔ no sonson kronkron na yɔnkofa ɛne ne nhyira ɛmmra mo nyinaa so ɛnka mo ho ɛnhyɛ mo den ɛnsiesie mo firi ne da yi ɛde kɔsi daa pem amen. Yema openi Mary said the father aka ni nyina yintimi kwa akyire bio ye nane maame eye Mary ni nani nuanom nyina suso na omo ye Mary for openi Mary ebe president na de na efe wo mu ni se president na odi ye no ye hu su bi wonu mu na me ye hwehwe ko ni fie na hu se wo na ye pani wo ho enti ese ni timu ye ne dan kasa na otumi a odidi nipa so ni nuanom do no pani na obedi ni nuanom wo wan sei me kai antiteman antimansa yen kola no ekom fa so pagya ye ma yidi wo mochi sikam aduanim ye ko conference wo mutimi no aduane free nkran ene nkokọ wo mo di abre ba bi e beko na yeti nti Auntie Mary odi president timudem yenso yeso no so ema ekueni asafo nyina epagyae yesi cathedral yesi we ye konkran ne asofo bibibia ma me no mo gi envelopes nyekuma na omo eba ye envelopes na ba ye kwa ye didi la Paloma Auntie Mary omo ba fianso a one ne mma no nyina na ne mma no duru baabi no mo nyina mema maame nti ante se na wokwa se de omo si ekuo na omo etete yen a meka se ye role models ne omo nti ne ye maame kwa Mary amamre bia wo se ye edigya no kwan na okoto ye mpanimfo a wo hu amane ebusu nti ye beto enwom bebumpa 313 amano bebumpa yakoto somo inshranka ni awowo bebu Maria na yamfo washrawo obanu bebumpa yakoto so inshranka ni ya wawudu bebu Maria yamfo washira oba washira no fo a wonom ye washira nsa jeje wo nshira ne awofo ani a wode nwe wo kokko abremu washira no fa wono washira isa jeje wo se rane awo fuenya ode yewo enko kwa brim amen nti yede maame afade a estresse wo ye Mary ni ebeja no kwa se de amamre etie no eno Mary obatampa ene uja Oma eho akoto omo ayedi kai nti wo Mary afade yedi jaw ewo nyame agya nyame oba nyame sunsun kronkron di mu amen eno Mary ne badge eye asenson se wo ye Mary ni ada ne da obono ene maame opani yedi badge ye badge jaw nyame agya nyame oba nyame sunsun kronkron di mu amen eno Mary woyem paboni woyo batampa omiana no edi nsem nyina esie na komem ni nyina ye Rosela ekuta ya de ye boyem paye
Enti eno Mary okotoa so ewo honhom. Enti yede no Rosel emma no ewo nyame agya nyame oba nyame sunsun kronkron din mu. Amen. Eno Mary manamu yedeni Obebu Mary manamu yedeni Ejuma yedo yehia moa o Ejuma yedo yehia odo Juma ya yenye mo yebeye jum Oba tampa brabeshwe umba Ukusofo fe sheradas ade nyinaa stomfoɔ ɛna nɔpɛ yi yɛda wase nyame nokwafoɔ ɔbɛbu ba Mary yɛda wase ɛna nɔpɛ yi Jesus yɛda wase ɛna nɔpɛ yi ayɛ wo pɛ ayɛ wo fɛ ayɛ wo nwanwa sɛ ɛnɛ da yi wafrɛ wafona asomdwie mu na yɛ kan sɛ asedanka wo din yɛda wase ne apagya wafona bɔ w'anim nyame nkonko yɛ mpaabɔ sɛ ma abɔfoɔ no mehyia wafona na ɔmfa nto agya Abraham kuku mu. Yes, I said, Nia, maybe beer, a baby, and needing. A brother Manias, you name was Mary Ba, and our friend. The baby Musso, the baby said, the baby considered another pair with Jesus Christ. My name may now call 101. Yaka say, no Mary, Jesus. Wash your winning now. Oh, Jesus Christ, didn't. Amen. If I'm chain married, near money and Faba who cram Wadakem. Aha, do be Tina 9, near the man on so I see Mammy and I. Inti mpeja mfani nyina ma yenkogudie o ye ama do bi dinade yo ye de saa nnwom yi ebe etwa no ho ahyia na afei ye bie kwan ama abusua ne atofo no aba abehwe eno Grand chef wa wodo ne wana Wagwa krane kom brebense woto mekwan ento menyeme wonsem Midi Mary Amunya Bay Majapadi Midi Maminia Jamini Sikani Grite Midi Mary Munya Bay Majapadi Midi Mary Amunya Bay Majapadi Midi Mary Amunya Bay Majapadi Minina Miniaja Mini Sikani Grite Midi Mary Amunya Bay Majapadi Minina Miniaja Mini Sikani Grite Midi Mary Amunya Bay Majapadi Midi Mary Amunya Bay Majapadi Midi Mary Amunya Bay Majapadi Minina Miniaja Mini Sikani Grite Midi Mary Amunya Bay Majapadi Minina Miniaja Mini Sikani Grite Midi Mary Amunya Bay Majapadi Midi Mary Amunya Bay Majapadi Midi Mary Amunya Bay Majapadi Minina Miniaja Mini Sikani Grite Midi Mary Amunya Bay Majapadi Minina Miniaja Mini Sikani Grite Midi Mary Amunya Bay Majapadi Eno Mary manamu yedeni Babu Mary manamu yedeni o Jume yedo yehia moa o Jume yedo yehia odo Jume yedo yehu atika o Jume ya yenye mo yabeyeju Oba tampa brabe umo Babu Mary manamu yedeni Eno Mary manamu yedeni Jume yedo yehia odo
You may do ye we are which do. You may ye mo, ye be juma oba tampa, bra bere umo.